na omo de politics na ba no omo titi mu nkrum ti akoyese doma ata asante na asante tan doma ba ye ni bibia e fra ne doma etina fa asante ahenie no kura na edie ni mu ayeba no twumantwi kobia manfi oti akenti obiri ebo a wo mo nyina na omo ya ayeko hene etina doma ahene di doma ahene enso wo se me ye aduana piesi adan wo di kuro doma so na stela no wo peso wo press wo ye aduana bi se aduana ni abusua kakraka Abusuafo edini yesai eno won so TVGH abusuafo edini yesai so TVGH abusuafo nya subscribe channel subscribe na like na comment na share de ma afro so nya de anya bi ahwe ene ye ko eye okotache free fa ho wode nsem bi atudwa ade afa akan fo ho an asante akan fo ya wode nsem bi atudwa akyirem ko akyere se sabio akanfo yenia na sabio ye kakasa akan PC a wono ne hwan sabio na na do ma hene tuo o ya akan PC so what ase enti we kaniba sabio kaniba prekope enti no sabio wono no mi na no sisire se nkase wodidi eye na do ma hene atam da because o ya akan PC enti wona sabio onimu a ene kan de tekrampo no hwemu ya kan de tekrampo no na sabio preduasa na ye nware ye ho ye ho atase entona wo boni ade ye nware ye ho beesi eni yenim eni ya tu nyina agum na sabio ye bi esie no ye di mpanimfo atem wona ni kwase kasete ye kasete ya wo mo abusiafo ye mo hwini nko okatache frifo ni nko ti ensem bi odi atudwa fa sabio askanfo ho ni abonofo ho nsem ya abono any other regions no nsi mo dey atudwa ye nko ti mra na ye ba ebidi nko mebere mpintin nani mpintin mpintin no ye boma eye amanhene na nya manhene bia na ye boma no oba eye akona me manhene ye bom mpintin ma no na se kire wo ho it is obi hu odin se mpintin a na na mpintin na se me hwese amanhene fo no wo mo bom mpintin ni ade ne nyamu nyina na ye bom mpintin ni machi flowers for ne nkan na flowers for what's the flower out ajay na ayi denchira ani agona twaka ho na eno no aye konfo anoche aye ko feyi ase na anoche konfo wo ye no agona manhene ne wo ba ne na ban edi na chin wo bo me na chene so eno na se kire ho obi na yanka ento manfo ni tirim se akanfo nyina ya de baako tie de make yi amema mo say education de enko akanfo nyina de baako agosua tie nie obi ye kani wo aya rabra obi ye kani wo fantemam obi ye kani wo ye bono obi ye kani wo jamai ahafo ni nyina ade baako na ye de politics ba ye no ana wo maya so mo betitim na ye communist inferior tactic it wa hwa we no wo mo yese ene the other accounts versus asante anya sa wo mo bo bibia sa ni ho eti fantini nua ne santini na santini nua ne jamai bunu ni nua ne na ka eda na doma hin wote doma do wa o na ni nua ne agogo anya ni nua ne agogo man hin ye ni nua eti agogofo na wo ho ni nyina o mu nua ne doma hin na se kire ne se eda na doma hin ti do ho na ni nua ne asomanyafo edi entia eda na doma hin ti do ho wote do ho o na ni nua ne akwamu hin wo top ya do ma hini nua no wadwene hu da ade na wose ni nua eye moja ebise o munyina ya aduanafo eti first na gosua na ka ba ware a aduanani ni aduanani nware tianio ebise so obi ya wrawra yokuni wo wrawra mimi nua no eye moja ba ko ni ye funu ba ko na wo ayukufo nyina na ayukufo no kra de wo mo ne ekona efrade ba ko eti ye wo adako ene kuona eti so ye kuona ni menua no na eye funu ba ko mu na mu pai miensa de ntia pai miensa ne se ekuona fo no wo makraboa ene ye ekuo enwura mu nantwi tienio we ni a kire a bit of history na mre nani ade no man munchi anyera why
akamfo ni nyina de baako ti weni ya ni ade no kwa no kwan bi e fa so ase ye mu ya tete no this against that yes e kwan bi so ni jai akamfo ni nyina fantifo nyina de baako yizema de baako ni nyina akamfo ni nyina all over Ghana ade baako ai denchirafo ya ade baako mpe ho wo mu nyina eti wo ye ni ade no eko na no wo makra bo ne ko ana wo mo ye ne yekɔ yesimi anweko na ye no ye so de denti ayokofo ye se ye pentokwa ne se ye hunters by nature ni akɔ nwura mu aba ni akɔkum ye ɛko aba wo se da bia ma anwe wo ma anwe de ne sei ye gya ne suo na gya ho etie ne ye ɔmo da ho ma ade akye ye ye kɔ ye kɔbɔ amane se ne enka tete so ayi ni ho ni ye kɔ ne se mo no amokɔ ma mo nkɔwe se ye bɛwe Womo we ko ni wie ni etwa womo sunti obi a oye yokoni bia no edin nye oyokoni eye awekoni na corruption of phonetics language corruption ana awekofo abeye ayokofo enye ayokofo awekofo na omo da ho ma de ati ni etwa womo suso womo so nko no adako abusua no etu obi ye ko na ni woye yokoni woye adako ni eye ade baako sa na obi ye aduanani e wodoma no ye aduanani ewo aidenkyira wo ye aduanani wo fantemam wo mo nyina mogya baako na nam omumu edi first no bi aduanani wo denkyira ukofa no ba ye ma anware no se aduanani aduanani hye ma mo nware ena mra nkyere ma ba wa mu nsua wo nyina da ti yuko ne yuko aware mogya o mogya baako na omo de politics na ba no omo titi mu nkrum ti akwa se doma ata asante na asante tan doma ba ye ni bibia efra ne doma eti na fa asante ahenie no kura na edi animu a eba no twumantwi kobia manfi oti akante obiri eboa wo mo nyina na omo ya ayoko hene eti na doma ahene di doma ahene enso wo se me ye aduana piesie adan wo di kuro doma so na stela no wo peso wo press wo ye aduana bi se aduana ne ya busua kakraka Yame kari ase asachiri eye etu obi asachiri ni ewo eye fante obi asachiri ni wodoma obi asachiri ni eye asachiri ewo eye denkyira ni nuane asachiri form waka mamu nyina moja baako wo mo de politics die mu eti mimi tie yi aduana na yiko na wo mie tie ni o eti se me papa ya aduana ni a me du doma himfie se ma ba bi da if se papa na di hine wo ho tie de me kan yi me du agogo a betimi atena na na ayi agoma hine metimi akwa sapo metimi akotana na so kwinsi efam papa no na ne fabia ya de ne no ayi politics ni ade attitude na medu na agogo man hine medu akomo man hine medu na nimu a enam se me ya adua na ni ba nti no metimi tana na so adidi me adwodwome ho efse adua na wo mia na ya no metena mesenso metime senso so eti yanya ne yan kai ho if say you free to atempo wo mo the politics need divide no mo share the rule ye ba yan kai ho why ebiana fo nyina ye nipa baako eti busa wo no ne busa na wo ma me se ye bonton bai na ye wonton an ye wa busua tie de make yi obu ho se me bonton ye bonton ko eye eja fm ni abo busua aba na fm eti me tie me bo eye yuko busua if say me ma me ye yuko ni fra Santiago na mo me bo adua na nton eti nkuro ne ade ne ye ni agade ye nhwe we nyina ye awrade amran chere ma ba we mo yira o ti na mudi mu ho atam no na wudi na tanim se onua no adua na ni no owo wrawra na onua no hey Bobby, what do you Asuna ni asuna bushia. The whole way asuna ni baby will be a woman asuna ni or baby. Eye obaba kuna wu munyina. Obaba ko ye mu ade. Na mudi muntia. Na mo ware mu yi. Afa mu didi mu atem. Afa obeti be bo se aduana ni nso odi aduana ni atem. Mintimi na adoma hina mfie bo ntimi nya hwe. Wole wi obeye. Hey, mesi an mfie. Hwe ni ho. Eti mumye nsua we ya nyira mfiri ho we ya education o yanko back say gura no hwe aside say me de mara na mammo ni ade say me ba me sa de mako ni akwa akosua ba why if say mo hu ba bia mu fira o mba politics na mo anyira why no mo titi mumu o na say we ya wo swai ko na me ko ha ni ade ni ayi wo be so akon hey na nua no aka no mo nsua akon o mo so
Yes, sir. More fire. I can phone Kenya Humum. Why? Titimu no adoso. More fire. Enke Humum. Nyama nefe. Obi. Fire burn the political class. Boni omo yenti. Segregation. Segregation. Yes. I said no a divide and rule. Communist inferior tactics. Tiyanka ye ho. Govi. I didn't see. Abusiafo, me nua baba ko bi so de nsem bia todwa ama Ghana fo no bi no. Ya omo de wan ma de se sabio de asanteni beye bia ana wrong post bi be so social media so bia o se asanteni na ofiri kumase no atai kumase sabe obi nkran ni kodi ne bone kura na odi ye o se ofiri kumase o kan brofo no otia ofiri kumase me nua ba na church me se sa de e koso na sabe empanifo bia yi o mani o Ghana ha mo so aso mo atia so mo ntiye no e wode one day one ibesi ni enye papa o enye papa kra saadi we say bully mo bully Asante for so many years and sana nando ma here be kan sam asem social media for so many Ghana for bia so mo a omo sopa Asante na Asante ye kasa mo si boy te say di Asante di ye be ye sue sore se be kasa di amen kasa te say enye nipa mo boada abusu enye mo hwene nko tie nua ba ne nsem na o kan no emra sisi ya e ba e beto aso enkan frona mo say munyi ni sem ye nkren ni munyi ni sem ye nkren na mabefra mumu ana me pese se me impersonate mo se me ye den you me can share mo say I am God by blood and Ashanti by grace. I do not need your approval to be who I am. Mabusuya, I recognize me as a Ghan. I do not have an Akan name or a Chi name or a Asante name, but a Ghan name. Me mami, and a Asante name. But said and grandfor, Moka say you 4, she knew ni 4. Yes, it was Ganyo Jimmy. And Granny Bema, and I confirm me mammy on in a war. Mabusia won't crying in me knew a monety. Ain't he ain't here? So wabont in Sunni, no maybe be prove shade, dear child. And son, I did the same young cranny. I dare more and win him saying it. Ye were her years back before, sir. Asante doma issue yinya maaye no na social media na mo frɛ Asante for se mo si Kumase for ntichi sorry Kumase for ntibrofo enti obia obeba be din nsɛm hunu wɔ social media bia na ne brofo nye bia no na matagi Kumase for mo huru Kumase for kroma for the past over 20 years ago. Mo huru Kumase for sa about mo si omo R ene omo L enye etina mo huru Kumase for even before sa tribal issues beba no you people were on Kumase for's neck almost every day under every post on social media. Mo si Kumase for ntebrofo so obi kwadi nkwase asem social media pe mo nyo bia mfa nhye no Kumase ni adi nipa na nka Chi Kumase ni Ghana ha so wo per tribes omo ka Chi ya omo was 6 regions out of the 13 regions na Ghana no emu 6 ana ka Chi emu 6 e ka Chi because ankrofo ya anya akan for enti akan for no obia won a kasa different but still almost an ka Chi ka ho enti 6 regions in the country munni munti no obia o free the other side bia kwaya de no ka Chi pe na mo de ahye Kumase for mutually Kumase for from day one omo ntebrofo omo ye say to the point that after the crowd the Musa Bekan say just recently elections here about 2 years to now ye
Mosi Kumasi for the Omunimani t-shirts, Omu here, Omu per development. Nina yati kromuha. Yani di actually. Both social media, sorry, Facebook, TikTok, wherever. Mode tata Kumasi for. Kumasi for beke bia. Mode ya mose monti asiye. Eti mo huru mo koso omo mene. Mo ye nipa chen omo ana. Ah? Mo ye nipa chen Kumasi for. Ene ma mo ye ne nkran ha. Se yesi ye beka. Mo super bi amode tenkran ha Kumasi. The most dirtiest community cry wo Kumasi cry no. Mo super amode tenkran ha no. Wo ko ha wo hunu bi wo ho. The most dirtiest community in Kumasi no. Mo amoten kra ha na mo se moni ate na moti city no. Ukọ Kumasi a wunya bi wo ho. Obia on the bad side and the good side, okay? Enti wu no de wo pese wo ka hye. Na wo ka obi de. Ono de onka na nuntum obeka wo de na wo de obo afu. Ada na ne won ka ono ntum na ntena baby na wo deal with wo de na ono so ntena ne baby. Na ono so deal with ne de. Ada bia mo pese mo kokko mo asem omdo mbeka mo de bia na ye ndokwa ah sa na ni partner ya ni partner sa until say mo beka manu atum e wo Kumasi for nsem ho as kan for na enyo mo issues munya mo no mo resolve munya ma kan for no mo nka o masem se mo ntimi mpata e ma mo nko side Munfrim. What do wo kono? A wo koka bie no. Obeka bi kire wa. Mo beka so no na enye. Meanwhile no, yet Ghana ha. De akoso bia no. Obia hu, but obia yinani. Just because obia time Kumasi for ntino. Ya de di Kumasi for de enye news. But Kumasi for bie o ma no de a, eno de news. Ah? Monhwe bibi kakum abusu yiri kwakuo num se wan wotie kwatachiri advance mo kan no ensem no kwatachiri kan no oso kwa chirechire mu akom dito achirechire mu se ye nyina ye baako akanfo asantefo ye ni sebi abonfo nyina ye baako ye ni other tribes ni nyina ye baako ye nyiyi mu enti wona sebi oni de bi o mefa mpanifo su no odi mpanifo atem no kaseti mpanifo no odi ohini wiatem no odi ohini wiatem no unim de wo yentia ate ane makaza me chan wi ni di atem so ye party me di wo so se ma fo ohini bi asiti ohempon bi asi wo na me di ohini na tem na me kan se me di ko ase me ka chan no because obra na ohini no abod me mo bi da be di bra na ohini no wo me ni ho bi what I say enti sania ebinum yan boys nyimu ne ma wo mu nsu abakosem yi na wo di se bi kasa bi achintinu mu kasa tiampanifo no ho hia ye nyina ye baako da bia me kasa me se abonofo ne asante ye one utwam homoja ba sa na wo twa onua homoja de beba ye nyi mu enti sa wo timi wa kam ne sansem na ekoso no akan ye piesie ene sabi na do mahene wo ye part of akan now the unim no kada je kan no we part of yen akanfo asante memu sabi ye uni nchi nyina fira asante enti saatem ne fire he enti em yen etoro be em wasa na do mahini timi mam brantie binum kasetia opemso eni ana me jamenti ase se na do mahini limpe fe sabi ni nchi efiri se me asumenya ni nchi fira kan memu ni nchi fira asante memu enso watena se mani ma bi nkofo bi de eti opemso ni mu ye fon eti kaseti di atam eni kwaso mu ye ba ye de yese enni watam so be she kire mu modi di sabe opemso watam di sabe asantefo nyina atam a ye de enni obi atam yanka senti ho ye de yese ye nyina ye baako yese praye owi baako bu kama mu a emu mu ye nkem mu na nya baako na sabe Ghana ne asanteman ne bonoman nyina ye fe to mapan dai emfira ati ase abusuya on se wakata chichiri mu kire ye no so wo ye badwun mo badwuna ko akiri wo dwuna hu say yes eni ye nyina baako ne ba ne se ne ne ye nti watete amasabi ta wanta wankati ngati watimi wa kame atemidie eni men sem fata
na wohwe kwabrane abrante bi de otumfo ti ho kaseti otumfo pa wotie wohwe n'anim odi na sebi o prince ogoro tachima na wotewo wogina na china ohwe na wamrantie kaseti opim so ni sebi obi fa na ya konfidi trase nkwaso odi na ya konfi atema be wo de wo so firi tachima ahemfie nini asante omo opotokobiko omuni ntokwako ntia men kaso firi tachima ahemfie nkoka meka sebi na nanom atran konyomo tachima because ensem bi ni mabia wo ye no wutimi fam na ntie bi so no mu kasa cheso wo ye goro ewiase se na ye wo dia ochina obi dia yebeti ka kire no goro prince woni wunuanom no boys now wafom no mu di akire no mu di atem no da bi mu no bedi asantefo atom di akanfo atom di otumfo atem akan samani kwasa wo kra wontimi nka kire wo papa na mame wo ho wonyine mo na ye wo dia ochina obi so dia yebeti ka kire mu no ye de yemedi watem o ye prempuntu da ma asanteman ene ye hwe ye se autonomy for asanteman ye pede ma asanteman besa asanteman di ho ne ye kroni ye krabehwe nyate medie anyi watimi wakame se me frɛ wo hini bi so ne medina tem ina meye menye saada ntie de besere eye akamfo ye ne abonofo ye nyina ye baako ye menfo be pasi wo nkudi na tem nkudi obi hina tem ye nye saa akamfo tete ye na ya anye ye tisa wote wona so be di ahemfo atem wo be di umpanimfo atem akansema ani kwa so wontimi kan kire papa kro be kan kire mo dia esiwusi daate ena be hu owieye awieye eno ne asem nti ye hwe ni yie na emwaye abusua edini ye so tvg so nya subscribe channel subscribe no like no comment no share dia ma ofro so de anya bia hwe mo so fuko kwalaska menam di dwuma di hu chiame abusua no besi nda sene e beto so de ma pia. So thank you for watching the video. Thank you for subscribing to my channel. And thank you to those who are about to subscribe to the channel. Please subscribe to the channel and share and like the videos that I give you.